asafo ho de ma Nana Boakye Wiadom Atonsa Jasehene of Asante Mampong. Asafo ho de ma Nana Boakye Wiadom Atonsa Jasehene of Asante Mampong. Omatwa no brofo ntimisema menka no brofo. I'll say he is remembered for his remarkable and selfless contribution toward the growth and development of the church. Nana led the establishment of Benin Methodist Primary School before DC Akosa came and supported. He is also remembered as the special guest of honor for the church annual harvest always. He is also led the formation of Benin Singing Band and also a patron to most organizations. Nyoba eka nyina ne se Nana aboa amantum empuntio aba asafuimu ono no hwe ma Methodist primary school eba ha yeka se yeka de Nana ye de aboa asafuya adaje beboye eniti brofocas ye fer etc. eniti Nana mijina hey mijina presiding bishop anem eye Methodist asore wo Ghana connection nyina anemu ye bishop wo afidase enso anemu na tumi odi ama mi se me superintendent e wo Mampong circuit ye de saade e de ma e de aye nkayedu se saade we uhwemu a enuru ade a wa ya amaye na enso so empenifo ka asem se sebe predua sasa nwansana oni hwe kura e ya ofosa ne nsem enti onananom ene oba ya posa ye nsem kakra de we de ma e wo nyame agya nyame oba nyame susum kronkron de demu amen mutwamfo ne ya minyina mu nchen na na mesoma ba mu bi Yadamase ya bompaye pacho ya bompaye para mutu gwasi me se demo do me ya me se etenye yo me se edemo na do no wa pachamaye mompaye nyankopon tumfo
onyame a wodɔ wo ma enhyiranka wo din daa yɛda wase sɛ wonam adom so wahwɛ yɛn wabɔ yɛn ho ban aba abɛduru saa mpɛmpɛnsoe ɛyɛ wo nyame na wahwɛ yɛn yɛkɔda nnora mpo wona woka yɛn ho na ade pa bi akye yɛn yɛda wase wadom a wode adom yɛn na yɛtumi aba bɛwura fie ha ɛde ayɛ yie abrɛ wo wura nhyira nka wo din daa yɛda wase yɛn nana ne wobɔɔni nso so wasɛm ka kyerɛ sɛ wona wosi hene na woto hene wona wode ne sii adeɛ soɔ ɛna wahwɛ na aba bɛduru saa bere yɛda wase sɛ wonam adom so aka ne ho na wɔredi na awoda mfirinhyia aduɔwɔtwe enum onyame wayɛ bi owura wayɛ bi yɛka sɛ nhyira nka wo din daa na nka yɛ nnadeɛ anim sɛ wɔ mu aduɔson na sɛ wakoa atwa aduɔson akɔduru aduɔwɔtwe enum deɛ a ne yɛka sɛ owura nhyira nka wo din daa yɛwure ayɛyɛ nka wo din daa yɛma wo din kɛseɛ so sɛ wasɛm kyerɛ sɛ ahenniɛ nyinaa ɛfiri w'awurade na wo na wadom no ɛberɛ a wɔde de si adeɛ so aba bidu saa bere onyame waka ne ho benkum ne nifa wo na wabɔ ne kyidɔm woayɛ no adɔnten woayɛ ne gyaa sɛ onyame woahwɛ no neɛ ɛka ne sɛ owura nhyira nka wo din daa yɛbɔ mpayɛ sɛ ɛberɛ a wɔde yɛ aseda afɔdeɛ aba wo fie ɛnka wobɛgye no aseda afɔdeɛ na wonam saa yɛ so so akɔ so de wo nsa ato do so onyame ne nkwa kura wo yɛbɔ mpayɛ sɛ awurade wobɛma no nkwa tete ahoɔden wɔ mu ɛduru saa bere yɛ atɔda bi a wɔsɔre a na ayɛ berɛ nanso onyame wo na yɛ a womayɛ ahoɔden moses wofrɛ no wadi mfeɛ aduɔwɔtwe ɔno nante mfeɛ aduanan a na ahoɔden wɔ onyame fa dom wakoa daa owura fa dom wakoa daa ɛsorɔ sɛ wobɛkɔ so aka ne ho ama ne nyansa solomon nyansa saa bere sɛ yɛsi na sɛ asɛm bi bɛ n'anim a onyame ɛyɛ ama ne nyansa ɛyɛ ama no akwankyerɛ ɛyɛ ama no nimdeɛ ɛfiri sɛ waka w'asɛm sɛ ɛto obi nyansa ɛyɛ a wɔmmisa mfiri wo nkyɛn wo na ade ma kwa onyame fa domre daa ɛyɛ na sɛ wɔne ne mpanimfoɔ so hyia a onyame ɛyɛ aka wɔn ho ɔhyia na sɛ wɔtoato adwene a onyame ɛyɛ na sɛ asɛm kyerɛ wɔn so a wona onim asɛm biara ne pomasi berɛ onyame ɛyɛ ada wo ho ade kyerɛ wɔn owura da wo ho ade kyerɛ wɔn ɛda wase yɛhyira wo na ɛnam saa akwanya yi so ɛbɔ mpayɛ ɛde mampɔnman ɛsoso ahyɛ wo nsa ɛbɔ mpayɛ sɛ onyame wona onim yɛsi yɛn ani so seesi a ɔdɛɛfo de yɛn anim kan na n'ahema ahyɛ wo nsa onyame de n'anim kan na ehemfo hyɛ wo nsa onyame de wɔn anim kan bokuro dua yɛ ho ban wasɛm ka kyerɛ sɛ ɛkɔ baabi a yɛmmɔ mpae ma kuro no na kuro no yie die mu ɛna yɛn nso yɛbɛdi yie onyame mamampɔn ɛni yie mamampɔn ɛni yie ɛmɛka benimas ekuro dua yi kuro dua nso hyɛ wo nsa oboni a wode no ase kuro dua yi so sɛ wɔnhwɛ so nso hyɛ wo nsa onyame ma ne nyansa ma ne akwankyerɛ ma ne nimdeɛ ɛyɛ na sɛ ɔno nso ne ne mpanimfoɔ hyia a owura yɛma w'asomdwie mmra wɔn so yɛda wase yɛda wase ne mpanimfoɔ a ɔne wɔn baeɛ nyinaa hyɛ wo sɛ awura yɛsrɛ wo wobɛgye wɔn taataa ɛduru sɛ wɔsan akɔ a fa obiara kɔduru asomdwie mu nhyira nka ho sɛ watie yɛfiri sɛ yɛbɔ mpa yɛi ɛwɔ dɔba yesu kristo ne din mu amen Senior. Ehuna muti say. Eda ya bi ase. Na do mi hu video bi. Na ke wo hu video bi. Na ke wo YouTube. Wanu ate. That's
Hey, 200 Ghana cedis. Bonsema Rich. Bonsema Rich. Rich, I mean, Israel. 200. The boy. 200 Ghana cedis. Ajoa. 200 cedis. Oh, the boy get the four. Oh. Yes, sorry, the boy. 200 Ghana cedis.